Ebedwafo asoreba na maba prama so bre na du said ye doctor ne dwumadie ni kro no anopa die ye nuanum de adikan dada ye ba ansa na ebedu akra na kra ni modi kan ba betintin ni pom dada na anopa ye nua oso de say Francis Enekule Francis aha ono gina fidie no so na okwa akwansin so they say wo hwa wadu akwansin ni say wadu 14 oko how many miles 30 miles. Oko 30 miles won. E say we do 14 miles. Oko akwansi aduasa. Ana e say we do akwansi na edu 9. Na enu no mo hwe na hima nsiraba. Ono so no hye so no na hima ni o. Na hima na ono so gina fidie no so mo hwe. Na hima etwa akwansi ni du pe bra ho abre. Obi ya mra wo wakati no amantima baba na sanja wo. Ya say akura ni mo na edi kan wa ha. Na agura ede adwuma na aba wo ye me dey kan twa kwan o wo twa kwan na wie dada ye na dem bio na ye bibi kire o no mo hwe o afidie na doctor ka say odisi wa atwen no o die nini wa ba ye adwuma na wie dada afre ni monie Oh no. Akuranie. Oh no. Ye, enebe ye piso. Montwa me. Na hima slipi. Na hima slipi ono kono. Party free. Aduna yede. Wa manche mo eweja wo. O mna kono. Efidie wa abebro bia ne so ne de. Na kefo su wai. Friends, you my bless. Uchi ababa ni ewi o. O chechefo ni ni. Entino. Obia mra fidie na hudo bebre na wa ha. Obia mra etwen obia mo hwe na hima nsiraba. Afedi ade na ba. Hwe. Nicholas Francis. Afedi abamu pa. Abusuafo obia momode no mra ntem amamro.